wadi hene wasua na mama mani abakasem saa bire ya yewumi obi ka ko asem a sen ena ya ho yew na wo huku a abefu meme dia me to ko na me hu ana sorry because I say me nana makonda me this is here ya fere tibo ne say oro ya chene ma me shedam suma say onko o ko so de obi a won twale ti ma kire o ko ene na ma me na sho o twale ti ba kire ndi me te ko na moto aje say o ma me kura wan ja no kwan a na obi foforo chese wonye ubusia ni yo wati ase pi abusuafo me mama kwaba eba Pemampem TV so se oba Pemampem TV so a e kana nanum amamre eni amane ena de kire wiase nyina eni ti amamre eni amane e de ya pimu ewoduman kese eho ena ohimpon adonte hene adi bayre nananum sumti ya twa ben no se de be ya obema ye aduman kuma sem kakra na ye nchiriman so ye de atu yekotudwim anase ye famu aba se ne be ya daache ye koyira wo dwabo ase bani ene kan se so refi ku hia ben ya na wo ya e wo dwabo ase ena se yanka ya mama ni amane so a obi ekama wa ya na ochia no eni nti ena Pemampem ya fa atu ye so se ye be koso a ne nananum atwetwe nkomo nananum omunim de no omunim amane eni amamre no ma kyerɛ se ne be ya nchima so ibinya adisuade afiri mu enti enche ho ye ne yewura ebetwetwe nkomo ansa na mepɛ sɛ nana adontehene ono ankasa ebetu nanum tu na ode ne nkonwa din atutwa yewura ne mo akwaba eba Pemampem TV so that's the play yewura mpacho udi a odi di akodwa na se nkonwa din pa enese frame na ba bentum de seka yewura na ebisa se breben mu ana se mfihyasen na odi ati akodwa se adontehene woduman kese yo adama be da se bebre awari ya madum ode mi si mangwa iso me fa se mo 7 years si ya de me grai yo nana chere say otsena nananu adwa so no wadi emfie so na yewura websa say okonwa no abakwasem be ene da ho ye ka se adontin feku no omoduma ne sen eba ne sen ena yinya adontin yo me da se bebre ne ma yinya adontin no say e twa ma hene sabio kokudufo na yanya de sabio praduasa yewura do man kase hene obere ponta so abiam otomfo wofa obere ponta so abiam ni kama hene ne me adonten me cho na nana wa kire se wo ye obere ponta so abiam twama hene na wo ye adonten we bisa se mufihe adontin fepru anase adontin abusuaku no fine na mufi na pan be so na mufa so a mu bepie duman kese yo na me da wase bebre you free suta yen na ni suta hene ayi nyina de bepie ha yo na nana we dey ufa about free asuafu mufi asuafu wa suta asuafu okay na say emu ada ho
nana ɛkyɛ sɛ wofi nsuta asuafu ɛna ɔmo hyɛ ɛyɛ akwantu kɛse ase a wɔde bɛpie mu dwuma kɛse nana wei deɛ wobɛfa ɛyɛ akwantu mu nsɛm no baabi a mutu kɔtena yɛ tu kɔtena dodo a mudi yɛ a wɔde bɛpie mu ɛwɔ dwuma kɛse ha na ne wo mu ni yɛn anaasɛ yɛ ɔfa paa ne nsuta hene ɛyɛ akokɔ ana yɛde firi nsuta a yɛde bɛduru dwuma kɛse na yɛba no bɛsi mampɔn bo ahira kuma ana yɛbɛsi hɔ firi hɔ ana ɛba bɛduru sɛbe nsuta adwira hene wɔ so na adwira hene dara te yɛn ana yɛbɛsi perenyina yo nti na kyerɛ sɛ mobɛtena perenyina ɛkyɛɛ perenyina no yɛ tena hɔ no na yɛfrɛ hɔ akɔmfamyɛ berɛ hɔ na ɛtena yɛ a mena meyɛ bɔfoɔ a na mede yɛwura anim a mede yɛwura nam nti hɔ na yɛtena yɛ a kɔako a meyɛ ha saa a mbɛpie sɛbe nananom a ɔmowɔ duruma nkɛse asase so nyinaa amabɔ yɛwura amanneɛ sɛ meyɛkɔ no mewura pɔɛ mu no hene wei wɔ ha hene wei wɔ ha hene wei wɔ ha hene wei wɔ ha ansa na mabɔ yɛwura amanneɛ a ansa na yɛnyina yɛkɔyɛ koroyɛ a yɛfrɛ hɔ koroyɛaboɔ na koroyɛaboɔ no ɛno ne ɛyɛ bosom ana ɛyɛ asase ɛna mofo ne bisa ɛyɛ biabi a nananom nyinaa kɔhyia hɔ a ɛyɛ koroyɛ na sɛ hɔ ɛna mokɔbɔ kɔ sɛ nananom nyinaa ɛyɛ nka mu asena so bi sɛ nipa baako saw nti deɛ ɛbaeɛ ne sɛ yɛkɔhyia hɔ no hɔ no yɛyɛ adeɛ yɛkɔhyia yɛ a yɛwura to ne nsa frɛ sɛbe kɔdwo kwabena kwasi a sɛ ɔntena ase sɛ yɛnyinaa ɔbɛyɛ wɔ ba no asomdwam wamma ne manso ntɔkwa biara ni hɔ ne ma ɔpɛ sɛ obina mhyia ne yɛka bom ne nyinaa yɛ baako na deɛ ɛnim sɛ nananom ɛkɔ akwantu kɛseɛ si a muduru kwan mu a mudi akon bebree ɛno nti ɛna wɔyɛ twafo anaa wɔyɛ twamahene na wɔyɛ adɔntenhene ne nyinaa ɛkyerɛ sɛ nananom ɛtu kwan bi a akwansidie ɛwɔ mu nti yɛhia kokodwufo a ɔmo bɛtwa san ama nananom akodwu asomdwie mu nti ɛba ne sɛn ɛna nananom ɛtumi nya saa berɛ no ɛnya ahenkuo fekuo divisional chiefs bebree ɛde ka ɔmo ho anaasɛ mofiri nsuta ɛba no na moahyehyɛ ahenni ni dada na mode nam ana ɛnte sa na yɛ ɛba no yɛdeɛ saa kuro di sɛ perenyina hɔ no a yɛfrɛ hɔ akɔmfadwaberɛ no hɔ na doma hene twa nsuta hene ti na yɛ nnua no no baako na wɔde pam yɛ firi hɔ okay nti da kyerɛ sɛ na ɔsan yɛ ɔbɛpem wɔ asoma pie nyina hɔ na ɔsan yɛ hɔ na yɛwura ɛtwa ne ti okay na kyerɛ sɛ biribi asi fie na nka mutu bata sɛ deɛ ɛbɛyɛ asomdwie bɛba na ante aseɛ ogu so ɛɛpam mo wohwɛ baabi a nsuta wɔ na baabi a wɔtumi di w'akyi bɛduru yɛ no a na kyerɛ sɛ ko a na ɛwɔ sɛ na mo ne ne di ako ɛyɛ nɔkorɛ ɛno nti na yɛwura ɔko atwa ne ti wɔ hɔ ɛmu ada hɔ paa nti wɔfoɔ wadi hene wasua nananom amamani a abakwasɛm saa bere yi a yɛwɔ mu yi obi ka ko asɛm a sɛn ɛna yɛ a wo ho yɛ wo anaa wohu ko a abɛɛfo meme deɛ meto ko a na me ho mmoa no asɔre because sane sɛ me nana makɔndwa a mete sɛ siai yɛfɛ ne tibo no sɛ ɔno yɛkyerɛ ne maame hyɛ dam
Smart say uncle. Of course, one you will be able to try to match it. Quiet and I'm a show. We'll try to match it. Give me to one and what. I just say, you go, I'm a cry, Jalo Paya. Na before from there's a 1 year bush and yo, Matthias AP. Na Nana, Amambia would deal with your Obetina son of Sassy, and I idea and an animation to one or twice. You have a question, actually. Sir, adieu, and another my day at all. But me buying. Mama na abroni o farm yeto. That is one page and mama many pepe. So what can nananom abakasem kakra. Abusuakuo ben e na modon. Ye ka ton ben Asuna. Yeah. Enti penfo nananom ma wo mo ba ye no nyina e na ye asuna. And I say, not be a gina, and I'm going to buy that being Asuna. That is, if you open pond and swab beer, and if you are mobile in Asuna, so open pond and swab beer, dear. Only yet, also on a bushia. Only yet, Adako. Okay. By a year bushia, dear. Asuna. There's no meaning, I'm saying, me for your family. Na itimi ba nsa say busuaku ba kana mutu bata na we ye aduana we ye asona we ye oloko itimi ba nsa You near man ban is an say. So ye dear Sunday Sabi Abrapon and Swabiam Sitino. Ono ye Abusuya ono wojira nemom ni sakine na we Matthias yo yura ansana yeri yankomo twetwe bebe ye be pese ansana obidi hin magi ben ha yo ono mi bedi hinano na me son te se bia abusuani a me son na me kan se na me de me ho ba afode ama abusua na me de me kra na me ni padua nyina ama abusua eti na mpanyimfo na edi mu no edi o machi ati eti o manam so saa ansa ma ba bedi abusua eti amame hunu fie amane ni amamre mese bisa say somnu mu nyina no o private life na o ti do man kese a wo som ana ase na wo akwantu mu a na o na mo do ma ya na opinion we bisa say aduma ben pa na private life na wo ye ansa na hin eto yo na mi obi a mi yoku adwuma na any nyina echi no one face challenges abra yi wo say di be chire busua na wo be swai na wa fa na no ntu akofana na obi edi na no ni e wo sa bi wo nsia o ha obi ya oh mi shabebre sanse bra mama me yanto obaye mano oni me besi akonwa no so no minya sabe busuani e ka se onti ase no mama ka se wodi miano wodi besi akonwa no so na mama so de me yede esi so ndi mi shabi papa nti yura wodi akodwa wie we se kwan ben na fa so a otutu fie a sanse mi nyina akoda din a wetin apija busua na ma aye kra behwe sisi yo ni ami mu ye ne se awose me ka busua ye den ebu me ye ma me se me ni abusua ba ye ba ko sebe ti sa bato ye to aba ne kire se sabi ni pare town ba o ye wa gele se kwajo obedia konyo oye senti one ne nya ba ko amwa ti me ma se me ka mu nyina bo na fi na ti na den atumpo
saa na begu so amene ni tu saa na yo eda wase se wode kroye ani nkamum adi nananom anim abusua nyina so eta wachi se wo hwe na ha Pema Pem TV so ye ne Domankese Adontehene a ono so na ye twafo hene ono na ye ne mo etwetwe nkomo se de be ya obekire tete adomankoma sem nti afei na se wo hwe ye ewo edwumadi so a ye be hyew se obe like obe share no wa follow ye no Pema Pem TV bepam no ye be san nana ahia bio na ya twetwe nkomo afa nananom adomankoma sem ho na ansa na no memma na tiri afi ho ansa na edwumadi no abaye yewura ne se akudwa bia bosom etato bosom ewo ti obi kure akudwa akudwa ne ma ne papa omo mo se akudwa akudwa omo kwa ne dika gugu ansa na ebi obi atiem emo wo fa sa ha obi bi me da se bebre ye ya ko do ye da se bosom bia mata ho na de omu ni se me beto ya no nsuo na eden ewo konwa no anaze fie no anu mo sa ni die na beguso die eden emma no se abase ye be shafa se sia ya me kwa kranso ni nyina mo maso te se mbraso to mbrafi no mo medidi sara mi yo yewura we de besan ama watwanetia na mbisa se musi su no na kwa asori bi pen ansa na ahini ebeto anase wan kwa asori bi ananom so mu na wo yo wadama me da se bebre me yo bi ana me kwa asori na me kwa Pentecost so me nyai okay me gusu am yede ne ko ba me de kasa de makasa de be rari de so aman na chese ene asori for kwa nyantiase wo nananom sum a chese obi esom eye kisusumi kura nko na ofa nananom sum a aya ofisi how bebri because edu ba bi no na asori for na edidi nananom amamani amani atema omutwa boy abibia nti etoda na enwa wase nananom bi ti kwa asori at the same time mutinsan ye nananom amamani amani ema wo na dia me pesa me kani we are say buo wo de manipa ana de mahunhuma na no ma yesumo mo omo ya honhum ta bibia o so ya honhum chafa e de mom na me ka she enuanom ne sabe ona o tena konwa so na nam se yemfa buo nya dai emma honhum no because all the manual aside all the manual to me bia timu da era sipi nana yenwie ye kobunya abato so nkwanhia esisi adriver for sana mrante ne meba nije emo so na ede woni ahodo ana foso ahodo eba then ena obeka che Domankese mrante ene meba ene adriver for yekodi Christmas anase yekodi bunya eda ochina ekoi then ena wo ka che wo kata che me da si bebre ni ame pesa me kan se yan hwe ho so yi yan hwe yan kran so yi ya me yan so nya den ena esanse sabe believe say suma sorry so nipa ne ya hwe ni sa ne se bebro wase ama mpanyimfo bebro wase kikiri ne nsani ade ene ni awutu Amerika bone akwako shankwanhia no momra mo wase na yeme ni nyeden ennaho yo nana eda asipi sawjibe ene ye atwetwe nkomo mesro se udin no besensi supio amaye ansa na edwumadi abawie yo ya frame nana ba bentum the second yo Domankese Adontehene eno no twidampo enhye obibia ojepe
ɛne yɛn ɛdi saa adwuma wi nyankopɔn nhyira mo yɛma mo afihia pa ɛsi ha ɛkyɛ wo biara